eye kwandu kasi antwi wodi ni asi gapi inen me ene ma abusu me pese me kache chiro ku apemanse ye nimu no ba bia akufado ma di ne ho ya wiye no chinyene ene otobo jankwasi di mu akoten asabio ya be kontokwa wawie na wo de wo faase ama no wo faase aba no wa be ko awia ye da so hye wase obi anu wo hye nase ye nsuro no ba kokora se no kware ebepue no kware ni nyina ne se nea mmia mpanyinifo ene abrewatia apaw no ofidua mu ha de no akoma asona hene de no akoma jankroma ne na afu ankete a obuo oyoku apehemia na wabɔ obi abaso se ɔno na ɔde ofure gwandema no wohwɛ se na sika ne atoro redi mpanyini a wɔwɔ apeman anim a na sebe nkyirima origyaw suban bɔne a ebema abɔ oku apeman wɔde obi akɔ wo na wɔde obi akɔ court ɛyɛ abrewatia lili a wafi mu kɔ na mebisa mpanyini akoso ayimpai akoso afrɛ mpanyini se won bisa no se ɔkɔ to se den ɔkɔ to se ɔno na ɔde din ma asona hene na den na court kan na court kan ya ne se mummra kɔ munkɔfa din no kɔma asona hene wofi asona hene wa wɔn fa din no kɔma okuapehemia na wɔn bisa se na na jankwasi wo na ɔkan wo so okuapehemia na osi ɔhene oton na ɔhene ben na wɔmfa ne hemiansɛm asa no di ade enne eba de den san se mo poku apan anim guasinti mo fra mo kente no abetena aban anim se mo atwa odura egua ben na wode konsum nifaman benkuman adonteman jase ena kronti mo kosa onipa ne nche na mo koto no na so na yene nanom hyehye no ena mo di so ana se okom ena yafunti ena sika ena aban inti moyi amani atonchen amani a moye omufi no mumbisa se so woye bi moforegwa no foregwa ewo nkonafia so kwadwo kese wo moforegwa da so kwadwo kese wode ne to aka oboda so kwadwo kese wo so pompon sumuda no kuapman panyini yereka akesi so se mo behwe no kuapman aseya ebo mo so na ebo mo ne mo ma ne nchirima nyina so yare nhwe mokuapman resei yebekoso aka no kware no yebekoso akyerɛkyerɛmu yebekoso amawiase na nyina hu sɛ obi biara onso pompon sumu ye no ontumi yokuapene obi biara ontena ofore gwaso ye no onyokuapene na mpanyina emanim asɛm munnim no kware no mompa ho ntoma no okuapman fa no ntoma penfra. Now let me tell you why you should choose Safari Valley as your conference destination. Upon your arrival, you are introduced to your butler, who plans your itinerary. You don't need to make any phone calls. The only conference destination with so many activities all in the same premises. You don't have to travel to visit your tennis club, the gym, or the stables. They have it all. At my break, I'm able to practice my putting. The vegetation, the animals, the man-made canal you see here, and the fact that they used only electric vehicles here. This creates a serene environment. I'm told it's over 1,000 acres. My cabin here sits on 2 acres with a large terrace space overlooking my private swimming pool. Now this is royalty. They have their own farms, thousands of fruit trees. I can also have my lunch here at the waterfall. Quite a beautiful place you have yourself. Safari Valley Eco Resort, bringing you closer to nature. Na na dum hene una ode obi hye abumo obetena ase na mane pa wo ye no adanganim guase ana munkasa japa munkasa pa mundao pa munda mun yedan mu munda huma wo hu se yiwu mudi mumuja mokra na mudi ji okuapeman radue apa kramon kasa Tuni language. Phần còn là mình sẽ nghỉ.
Otiasifo Nyankopɔn boade ne tumfo ade nyina so tumfo Nyankopɔn yɛda wase ihyira wo hye wɔ munyam ene ayɛ wo pɛ na wama ho kwan na yɛhyia Bible sɛ yɛhyia mu wɔ din mu na wo ka yɛn ho eno nti egye di sɛ wo ka yɛn ho na wo ka yɛn ho yɛsrɛ sɛ Awurade bra bɛdi hene wɔ ha na fa ade nyina no mu Dwumedi a yɛbɛdi Awurade yɛwie a memfa no munyam hyɛ ɛma wo din na ebusue mfa ne tamapa mfra yɛbɔ mpae sɛ Awurade ne yɛda akoma bia ɛsɛ sɛ ɛdaadi no di yɛnim kan kyerɛkyerɛ nkwan ɔkasa mu Awurade wankasa kasa fa yɛmu na nokware ɛnɛdi wɔ ekropon ne Ghana man nyinaa ne wɔ hu brebia ɛsɛ sɛ wɔde ne ɛsɛ to na Awurade wanumunyam ɛyɛ kɛse yɛsrɛ sɛ Awurade ɛbɛyɛ bribi awie no na enumunyam hyɛ aka wo nko awudin ma nokware ne ɛnɛdi ma nipa hu sɛ egyina nokware so ɛne edi wɔchi ɛwɔ Jesus Christ din amen wo sorunsa asase nsani adikamfo ni nyina mmogye na munyina yɛn akyi gyina pa sɛ yɛfra sabri na mefrɛ na 𝐒𝐤𝐴𝐤𝐿 adiko brempom nsani o na na obuo nsani na no wire duanom nsani mo na nam moso na wo ntuatuaso ebai wo 𝐒𝐤𝐴𝐤𝐿 abusua mu yo baby a yewo sei yo ohimya akua sofi ohimya akua so nsani o nsani na enam wo so ena wo asia yo anana kosia mponsa no mmoje nsanom na na abena temanom mo nyina mmoje nsanom se mefra na mefrɛ nana adwoa ɔhenewa yo mo nyina meje nsanom nana kwa akwa ampomya sononom mo abeje nsanom nana akosi owusia nom mo meje nsanom yo nana menima mo nyina nsani o mo abeje nsanom enti nana ohime akua sofi ne ewi na no buo ono ofare bai ode adayere bai nana owiredua nso wo ne mma a owowom na asema yetonwo ne se osi adeyo adodankwa nsani o osi adeyo wona wokɔ wunchi na esese wonyu obi si wanamu dinga be nyina ni odimu akoten ene abrewatia na no buo yeboa ne ba odeshi Kwasi Akufu na odeshi Kwasi Akufu no wokɔ agina na ohi okuapehimya hui se ono ne onipa esese wode ahini no ayo okuapehine ntuaso no wode ma no wode ding bi bai a ding no na ye kwadwokase anji na wo hwɛ adeshi ni nyina mu a okuapehimya hui se ding ne de enka adeshi no ho yo nti wamfa ma kwadwokase anji na ode ma odeshi Kwasi Akufu amani a esese odeshi Kwasi Akufu fam nyina ofai nanso nkotokran bemu me nipa bi de odeshi Kwasi Akufu a onno na esese oye woyi ni din fim na wofa obi a onye odeshi na se din no ene kwadwo kase anji amma dwumadin animu amma saa nkotokranfo no na odeshi Kwasi Akufu okɔ abu owie no wode ne kɔ nkonwafi kɔya amma ne nyina no gye ne din na obu obi atie mu a ɔtose abi
ne kura ne se edikanfo enne kwasi ebo sram da etusie so mpim abien ne adunanum ye hia wo onyema akua sofi eye abrewatia na no wo ye boa ne adehye mmea na asem na ne se yesi sudua se saa nsem no ahini ne ho nsem akwase ni bia ne mmea pii a nkotokra nti ensida na ne na no bo ye boa ne adehye ni hia wa ha wo sisi dua se din kwadwokasi antwin enye din a eye odehye kra wa adehye no enti odehye a wodi aman a no wanya din na no bo bi atiem otuso abien ono ne okuapehene enti abrewatia ni enhia ya wo se ne odehye kwasi akufu a waye okuapehene obo bi atiem a otuso abien no wo se no ne din a yekuram anu ne din a yafa ni yekuram enti bia enka hon na enimu onipa akon onyo odehye kra na wabaye okuapehene enti munyina ngachi agina pa unyina ngachi agina pa ye nyina nkwaso o ye nyina nkwaso asemi abama nkotokra mfu mom ena woridi nkonim kra a wosi ukwan na abrewati afoforo aba na obuo ye boa ono nti ene ye hia wa ha wani adehye se na no obuo bi atiem otuso abien se wusiw no kwan a enye na enye no kware kra se mo besiw no kwan enti mo mejensa no munyere ngachi agina pa na saa asemu oman ni nyina nte se odehye kwasi akufu a waye na no obuo bi atiem otuso abien ono ne okuapehene mommo kwa mu na ho yo na no obuo bi atiem otuso abien onyinche nena eye abrewatia wo sekia bia adehye abusuam na no obuo bi na obuo ye boa ne nkwaso onyinche ye nyina nkwaso o ye nyina nkwaso onipa busuafu a eka ne nkranka biribiem na yekunsun na no kware mom wo siw no kwan no de so onipa no edikanfo no mutume friend na motunofo se mutunofo no ntia edumfo ne abrafo wonfa nko na ne eso wo ka kire ni bia ne sese wo ye no waye ye nyina nkwaso na no obuo bi atiem otuso abie nkwaso na abrewatia obuo ye boa nkwaso adehye nkwaso ekroboma nkwaso okuapema nkwaso Ghana man nkwaso atiefo ahwefo oman korokro Ghana ma mema obi biara aha esa mama kwaba eba ekuapem TV so se muhu ye wo ha na ye wo ekuropon adehyefi na ye wo ohima kasibi ewe yentem wo ha na ye be pese onu ya nkasa ebobo ne din a me so eye amansanche ya me odehyiba budu mama me mama ha ewura me pacho udin ene udibia me dingidi abrewatia obuo ye boa wo sekia bia busuam sekia bia fi yo abrewatia me na me tua sekia bia busuam ni nyina anu wo meyam bise busua oberima a eye tinga kufu a oye busua panyin nso wo ho jo tinga kufu busua panyin na me obuo ye boa be ya abrewatia ofia ha ansana me wo me ma mama wabo udin wajire udibia ya besere mama
nan na ene ede nhyiamu ibai ne botaya nkasa ni ane ede se nhyiamu aba ohimi akua so bi ha ne se eye kwadu kase entry wodi ne esi okuapi hinin me ene mabusua me pese me kache chiro okuapi manse ye nimu no wo ba bia na wakasi office chi abi abusua mu David se me tini ya na eno enti na ene mabosa egwe iyo the person okuapi man bias nyinati se ko du kasi fifi ha onyo de she mama eba ne den onyo de she onfi ofi mu na optra na ofi mu ene te se omahene no efi ana eye abusua yim se ti abi abusua mu esise ofi eba ne den na ofi he ena obetena so nena na kwaware na eja na eja ne man no so ba ye ne man na ne nanu turu no de daw ana se one nanu be wo ne ja wanyin awu na wanyin minia ode ne be ware sa pepe e pa cho sa neti sa pepe obere man no dio abufra be ware enti enu achi no e ba ne den na adehye wo ho na sani amorikan sa na te bepe pa obefura benwe akwa politics and enti mpanyimfo ayo bi ti se Victor Newman na wewu so ne nsa na anu na ma min nuanu nyina ko de min nuanu nyina wu aka me kuto na nede me de me mai aka me ho me mai so be gira min nuanu ma nan kantam se wonso woni mu no wo ba biara ofia busua yi yo ofi yen abusua yi mu nia ediso mama hina pa ana wo susu se wodi ni si egua no so ya ose ofata na ono ene ye ne de anye me susu wo susu na wo hwe na emu niye ne dipe na wode ma na busua ni nyina na me apanyi ni awo tuatua eye nana obu bi etiemu the second nana obobi atiemo the second ono no wo friend si kwesi egufu ano ana wo friend say kwesi akufu emprempren dan ana more ye ede afa sanse obi ye de ye nyanente ye nim se obi eti egua so ana wo rebo ode hye ne din prempren dan anamon ana mutu afa enunti na asurafu ye nyina be hia wo himi ekua sufi repam no kura afia de hye busua nu onyo de hye no nka ye nkura
onyo de hye na onka ye ho kora ana ye ni mo no abrewatia ene mashia mushia no fapem ben na mo de akosi se ana mo se ne de reko sa munni mo no onyo de hye mpacha wuti ni ameka no enti enama behia Paul ben nam boy Paul aye boy ni se kwadu kase ni ye ni mo be biara on fie busuan eno ti ni etwobam atusunsa ya man eninti ena ye tusunsa etwogwan ede aya manen sa manen no mo de atu no mo de atu no obi a na etu an prem okuapem yeni okuapem ahini bi Debi ye nko den bi o me pa chewo mamen samra mechi yawo dia ene nam ha se okuapem hene ana wosi yenimu na kra okay ana mo aba be hia ana mo ya amane no ana me bi se na e kire se empremprim nia erekwa akirichiri ya be reka ho asem ni e kwa akokire se eni okuapanyini bi wana debi etiefo sana berwati ya reka nan o se na kire se okuapanyini enedwumadi awie ni se botai ne se yeni okuapanyini nia orekanan eti emerben ana moremayen okuapanyini se yeni bidia merben abrewati wona wade hye merben ana moremayen okuapanyini yang de okuapanyini anu tua yen anu ti ansana ase bia be fisa wa ban jesi fi okuapanyini man okuapem hima ana afi ya pawo o ma ya pawo bi dida ayo himi ama ya pawo bi sa wo kirema ohimia ama ma pawo bi dida ma chomo de na kwakire ye de na kwakire eni mo no papa wajina atum enti misi ana na me pa che se yɛhwɛ manim enkosi mrebe ibedi akokesim me pa chawo enti prepare na wor ka kire okuapem manyina won sie ni ayekan se kwadwo kase entry okuapem hini wo be biara abang no kita nsa nan na nea oyo kuapehinen oni nana obubi etiemu otusu ebien a ni dingni kwesi ekufu masere mati aban ben ena ebesi hene edema ekuapem ekropon MPP aban ona ne hena nana ado dankwa ekufu ado and Victor Newman osi abrewati ese eni Victor Newman ti won na besi ohena ni me pacho soja fu begu yenso fa tokuru mu abese aduasa wa yo aberwati ya se uwa futu bi
yam pesa ye be hye wa no kasa bebre berpem no ye be san aba ni ya be hwehwe nanso ye be sele se ankampo eridu so se nsesan bireba mo be makuapum TV ya so ate ye da so ara wo akuapum TV ewo adehye eye sechiabia efi ewo egropon namom ye be sele bia ni a na so wa share we subscribe to 𝐒𝐤𝐴𝐚 TV like it share your to YouTube your TikTok your Facebook so nationwide when sa ebekan 𝐒𝐤𝐴𝐚 TV mama ye be sele se obemaye nia wonsema etwa tokora Mede abusua nyina itire mo ngani me 𝐒𝐤𝐴𝐚 anen asura hene anen kuma damase se wotutu muna the machines aba tomu buase etie no kware ewo asemo echi ni se mo so mo kwa ubaka no kware turodo akire wiase nyina damas yensoso yedase yebeda atiefo ne ahwefo a mo hweyi ase sem na brema yen na mo subscribe 𝐒𝐤𝐴𝐚 TV na mo like it na mo san share nia ye kan se aseda enka abusua yi mum panyinfo a wonso wonya abere ema yen won bu wanfu yen mum na mum no woje ya wa tu nya abere twen yen na yaba betie nsem etese yaba sire yapon abue biribiara mo be frɛ yen no ye no mum ebedi nsa wo so onyame nhira mo onyame nso nhira ya panyini Larry owusu ewo UK man mu 𝐒𝐤𝐴𝐚 TV ye da so gina yan na so ewo adehyefi ekopon 𝐒𝐤𝐴𝐚 sechiabia abusua sabre ye hia ye nua barima baako owura ye no ebedi nkomo na medin ede odeshiba budu mipacho wonso widin ofrɛ me din sɛ ɔde hyɛ ɛdum tokori a mefi nana 𝐒𝐚𝐤𝐿 fi a meyɛ ɔde hyɛ kronkron a mefurufuru egua ɔde hyɛ kronkron a ofuri egua ofuri egua yo me pese ye hu ene dwumadi a ekoso wo yawe me yawe me waha na me waha sɛ me yɛ ɔde hyɛ na merenhwɛ na ejapade a yen wofanom ne yene nanom digya oyen no asɛi anasa ahwewa akɔkwa efi sɛ baabi a wode hyɛ no wamfa nhyɛ efitɔ baabi a wode hyɛ no sɛ wamfa nhyɛ hɔ a aya na efitɔ timprempren wonso wadwen ene nsusui ɛwɔ ho ene wasɛm a wo ɛka wo ene da enye ma adwene ne me nsusui ɛyɛ nea nananom ne mpahini hyehyɛ to hɔ ɛno hu anamon ena yeretu yi yen a yewo ha yi enye yempe ne yede ye ne ayere yi na mum nea esese wode to no eho ne yere hwɛ sɛ ese wode to so meka ne saa na mere trase den na mere trase ya ne sɛ mbrewa ne mpahini a ɛwɔ ofidua mu ha ɔkwan gya abai sɛ wɔpaw na ɔsɛ na ɔfata obi sɛ nso ɔmfata obi fata nso ɔnsɛ inti miampahini hyiae na wɔpaw na ɔsɛ na ɔfata sɛ wɔde ofori agua hyɛ ne nsa na ne nyinaa nkɔ akyi no baabi a bedu no sɛ nea wɔde ofori agua hyɛ ne nsa no manso baa mu manso baa mu ɛne den ɛne sɛ abranti bi a wɔfrɛ no sɛ kwadwo kɛse antwi a ɛyɛ abrewa teko a teko yɛ ɔdehye ɛwɔ fie ha
aware na wode saa branti ba aware wo ne nkyɛn nti ɔyɛ ne abanoma na saa abanoma yi ho asɛm ne ndɛ yɛte fie ha oribisa ho asɛm yi emua na yɛdidi na yɛde abedu abia abedu yi yɛbedu ha na yɛbedu ne sɛn na yɛbedu ne den yɛbedu ne sɛ okuapman pahini a wonim amane na wɔte amane ase na wɔne nanom no wɔn wɔfanom di agyapade hyɛ wɔn nsa no ɛho ti na ndɛ yɛte ha agyapade a yɛka no ɛne den ɛno sɛ oforegua ɔno na otua okuapman ano safori tenten ɔno bɛgye okuapman si hɔ na egua ɛna man dunson nyinaa wɔkoto no so no de ni moja gye okuapman si hɔ fi akwamu fonsɛm na sɛ obi nte saa egua no so a ɛyɛ den na nifaman benkuman adonteman jase ɛna kronti mo kɔsa onipa ne nkyɛn na mo koto no na so na yɛne nanom hyehyɛ no ɛno na mudi so anaasɛ ɔkɔm ɛne yafunti ɛne sika ɛne aban nti moayi amane ato nkyɛn ɛna motwa ɔsa foforo anaa ɛyɛ asɛm kɛse a biribia no yɛrebisa sɛ okuapman no ne ntoma ba ɛwɔ hefa na yɛne nanom hyehyɛ no ɛwɔ hefa yɛsrɛ srɛ a yɛsrɛ ne sɛ ɛka ebi bɛka wɔ sɛ ɔhene biara a wote agua bi so na wogye di sɛ agua nti na woyɛ ɔhene no so yɛbisa sɛ kwadwo kɛse agua bɛn na ɔte so kwadwo kɛse agua bɛn na ɔte so mokɔ a ɛsane sɛ mofi nifa maa mu nti mombisa nifa hene se ɔbɛka ne ntɛm a ɔka kyerɛ ofori agua anaasɛ ɔka kyerɛ hena mombisa benkum hene se ɔbɛti ne ntɛm a ɔti kyerɛ hena na ne wɔfa no ti ntam kyerɛ onipa ana wɔti ntam kyerɛ ofori agua mombisa adonten se ɔti ne ntɛm a ɔti kyerɛ hena mombisa ne se wakɔ ofori agua so ɛyɛ mfi a efi sɛ na nadan kwakɔ akura no wakɔ ofori agua so pɛn ana na so ofori agua wɔ yifa ɛna nnɛ otutu ne ntama timi bɛgyina aban anim otutu ne ntama bɛgyina aban anim so retwa odwira na wotwa odwira a wotwa ne den wotwa odwira adonteman mombisa se odwira wotwa ne den na wotwa odwira na odwira asekyerɛ ne den mpanyini nyinaa anim momma sika ne ɔkɔm ndi mo anim na yɛn adehye ana me ɔdehye de merehwɛ na mene nanom mogya nhwere nkɔkɔ a sɛ wɔbrɛi ɛne wogye okuapman to wɔ nti yɛbɛbɔ ho ban kɔpemmra nokware ɛbɛpue nokware no nyinaa ne sɛ nea mmea mpanyinifo ɛne aberewatia apaw no ofidua mu ha de no akɔma asonahene na asonahene de no akɔma jankroma yɛka sɛ jankroma ɔne hena jankroma ne nana afua nkɛte a obuo ɔyɛ okuapehemea ɔno na wabɔ obi aba so sɛ ɔno na ɔde ofori agua no bɛma no na ɛsane sɛ Ghana man yɛ mmara nti mmara ka kyerɛ nsi yɛntoto mfa ne sei ɛyɛ serew me nuanom ɛyɛ serew na ɛyɛ mmɔbɔ na wohwɛ sɛ na sika ne atoro redi mpanyini a wɔwɔ okuapman anim a na sɛbe nkyirima wɔregyaw yɛn suban bɔne a ɛbɛma abɔ okuapman sɛ wɔde obi akɔ court wona wɔde obi akɔ court ɛyɛ aberewatia lili a wafi mu kɔ na mebisa mpanyini akɔ so ayi mpai akɔ so afrɛ mpanyini se wombisa no sɛ ɔkɔɔ court se den ɔkɔɔ court se ɔno na ɔde din ma asonahene na ɛnyɛ din ɔde ma asonahene ni na den na court kan na court kan ya ne sɛ mommra kɔ monkɔfa din no kɔma asonahene wofi asonahene wa wɔmfa din no kɔma okuapehemea na wombisa se na na gyankwasi wo na ɔkan uso okuapehemea na osi ɔhene otɔn na ɔhene bɛn na wamfa ne hemea nsɛm ansa no di ade ɛnnɛ ɛbaa ne den ɛnnɛ wɔkaa ne den ɛnnɛ ɛbaa ne den ɛnnɛ wɔkaa ne den ne korakora mu no na ɔreka biribi afa odwira no ho enti wa woni mu mmara na woni mama ne kronkron sɛ ne wɔre kyire yi owura odwira no wobɛtwa wade no wetwa ne de anaasɛ ori sizi ne koraa
makra me dase odwira me ntwa me de binni akade a wodi twa odwira na esane se wo kuapemamu na mbrante bebre no e wo so odwira na ne se wo sha atare na wonam lord kwan so na street so eno ni odwira no asekere ne se pre edu e se yedwira ye ho o ka brofo a offense the cleansing na okwan ben ne yafa so na yedwira ye ho uhia oboman uhia sigagwa kofi uhia ofori egwa uhia asempa yetia na sanye me ya wahi ene nde wo ye kantata ne san se mo poku apanga nim guasinti mo fra mo kente no abetena banga nim se mo twodura egwa ben na wo de consume amani a moye omufi no mumbisa se so wo ye bi mo foregwa no foregwa e won ko afia so kwadwo kese wo mo foregwa da so kwadwo kese wo de ne to aka oboda so kwadwo kese wo so pompon sumuda no kuapma mpanyini yere ka aka esisu se mo be hwe no kuapma ngaseya eseya ebomo so na ebomo ne mo ma ne nchirima nyina so yere nhwe mo kuapma ngaresei yebekoso aka no kware no yebekoso akyerɛkyerɛ mu yebekoso amawiase na nyina hu sɛ obi biara onso pompon sumu ye no ontumi yokuapanyini obi biara ontena ofori agwaso ye no onyokuapanyini na mpanyini emanim asɛm munnim no kware no mompa ho ntoma no kuapama mfa no ntoma pɛmfra akra medase ekuapem tv na worehwe yi papa akwaba yeja meja mpacho within edikan wo frɛ me 𝐒𝐚𝐤𝐬𝐬𝐬𝐬 na to so abie me san ya busua panyini na me di 𝐒𝐚𝐤𝐬𝐬𝐬𝐬 kan nti nkrofo aye me 𝐒𝐚𝐤𝐬𝐬𝐬𝐬𝐬 na na me ne akra dam abusua panyini 𝐤𝐬𝐬𝐬 me di bia kasa ne makra meja nsema erekoso yi ene ne aberwati akan yi na wo ka fa meja nia edikan medi Akufo-Addo ho yaw papa Akufo-Addo former president Akufo-Addo medi ne ho yaw ye djuma ye di abua papa yi onu ya nefi nkunwafi na me wokobi ye yi mpai man ye wie yi me ne adum hina wanya ne ba bi ko ye ko o se ade yo nchen o so pese wo yi mpai man me ka ho bi ane ye kwai ye kwakuapem nkunwa so si waba mpanga biesa kanwa biesa wani nti osre obani krom na ye beyi mpai e de aman ampa adomo yene de no mpene so se o sampai no beyi e de ama na Akufo-Addo if said no papa no hunani so nti o kan se sa papa we yeyi mpai man ye mfansan ba bia nsunka da chi bia obedan ne dua e de abebo okuapema asemu ibai ayofi tiemu ayesachi abiafo asema enyo man edia if say won no wonim won adehia wo won awontu atoaso no wonim ne awatra wonchen ne ne ofi ba biba won na wosi sabi abofre ye kwadwukasi onfi won abusuam na chenchenache ne amen kura de ne ame ya won se abofra no kura onne kwasi akufu kura nka ne din ho na ne ayo de hye kwasi akufu ne de Neja ne nenane na kwasi akufu a odi kan bedi omahene ona ne nenane nti wode ne to ne nenano so ne kwasi akufu no ankasa ono so wo ne kwasi da nti on ne nenane din behia pepepe na saa kwadwokasi de won atena se afom se ene saa na tende a yemfa saa din no ema saa abofra kwadwokasi en wode kwasi akufu na kanedin and what didn't yo sa na Akufo-Addo na Victor Newman atuo ni ase kan ne niema wode begina yanso wo okuapema mu ha na sabia duasa okuapema yanko ntokwa yanya twi yande yan ade ane se sabia duasa yan amane ane yan anije ane ewom odwira ba bedua hwedi pa dodo weba okuapema mu efekeke
na se sabia biasa makotam hoho de na besia nso si chenchina chen o medi okuapem man eso pompo nso ni ho ma oni adongwa oni hwe na ya nsa ne ma nyina ni ho na abranti small boy na mpanyirfo ya wonim de atutu ntamam so no ena sabi omefro oforegwa wonyina nso wonim asema amekan wonyina anim na nanom mpanyirfo a wote agua so se ne ame nso sabi aduasa won atwa ugangumi na nso wonim na mmom akufado sika ode mema wonti obi adi no me a no aka na anu atum ene yenko ne saa na ohimia no aka na adwene se ompen se moja begufo na ompen tokwa bia na ochinyene ene otobo jankwasi ene wodi mu akoten na sabio ya bekontokwa wawie na wo de wo faase ama no wo faase aba no wabeko awia ya da so hye wase obi ani wo hye nase ye nsuro no ba kokora se na asem bi nti ene ya yekom asem bi nti ena ya yekom abusunya payini meja yenim se abusunya payini ne obi ahema wonya tenase pepa na jese wo de good resource reba se asembesi ena oniade ati primprim mama ya te ase deda o menkom echi mu wodin mu wodeshi a modern abadeda wo wadwene ne wunsusu mu ayi abusunya panyini de wo beboya me bere ya wo pese wo pagya wo no me no makra dam abusunya panyini na bidi ni mi ni wo ofidua mu enye ofidua mu na midi na momofi no wo okuapemem ha eka ho antokwa ebai okuapemem ha no ka ho bi ene wo bekonde boae na me fi sabe me ye ochia me wo ni abusunya panyini ni nti biribi abeba bia no na te se me ba na me beboa wo nti ye nyina se ne okuapemam ebekọ se ne asomdwei ebeba ni aye pre ne yakọ nyina no ohimia ne tumi ba ko pe ekura no ono osi nyene Ghana man ha nyina je mia makoma Ghana man ha nyina ko ba bia ohimia no osi nyene wonga tete so ne ade nyina to bo jankwasi manfenkene ne wonga kekaka ho nyina ohimia no osi won na den na mo de edu na afuankete a oboso na musemu mane nsi ne hene na adwuma ba akopɛ no so muri gya aka mo de ho se mo eno nso mo de mane nya na adwuma ba akopɛ no nso muri gye aka mo de no ho o mane nye makra meja wakasa bebre yo ne kurakura ne se ya hu se court no ewo ho na mum court nka no kware court ka no kware a sebe ankasa asem wei anka ye ni mfirihia bebiri kura wo court asem ya asem keti wa bi eje kete wo kona paper da ho no nga dan no wo nga tu ya hyeda no wo nga yiri mo na kufa do wa kotu eska muntu hyeda eto bere bi kura asem no kura wo de to wo no wo de tambo ba to so wo kota mo enye yi wo fa enye yi ordine na nga susu sesa asem no wo mma wo nka kura ha menye yi ena mpanyine sorry ansa ne kodu Supreme Court my judgment 7 against 5 na no bo betie mo what about onya 5 onyine no otwo gwangu ohin na so enye ben mo de wuwura akwa sie a no ne ne ko so ono de ne ko na we a wuwura ne tie ase na sabia dia so ba be di ohin wo na wosan ko two gwangu ne na so what be that Supreme Court mafa court no ma kodu Supreme Court no na osi den go bua asem no totally say abrante no onyo hene na content wanga yi na fi ho nti yenko na dwumadini nyina nkohye na afuankati obo ensem ya bedu kroduam ha wosu wompene still na Supreme Court kasa wie na sebe judgment wo ho ekura ye nyina me no kasa memma obi memma o homani bi ansan wo afia me da say eno ne me next question am be bisa ne be ya obi se odemere kokot am no obi timi akwa akogina kanti makura wadawroma wanu hwam wadawroma say obema me copy of court ruling na afei medim kunim ewo menwuma na me ye wadawroma
mema obi papa ene okwan a wo fa so si obo bi atiemu na no obo bi atiemu wo fa so si ne hene mema obi wo fiduam ha ansa na wakọ ne kura na mede ma no resi makura wo kan afei ma berwatia you mebo mu yaseman okasa o se ahemfu bi obobo obi no mudin you wodi achi you madawroma ahobarasimu sankrofo yi nyina anim you ise court reading abba paper daso etese woda so di achi ana wonyina kura paper ni bi wonyina kura paper ni bi yakufu ado akotena fie obeka wo ye ga ahemfi so ofisu kura obehwe kwan a brantin wo befa so no wadi hene nti yakufu ado tawachi ena o ma wonsika still odigan sika wo bana se mere kufu ado yan hia ye wo Ghana ha nyina sika ne fa odi abra brantin ye hia loro kwan no mo ne schools access kufu ado am tuma first kan ko hwe se no wasiesie chebi wo be isi wa wo se ne ye nkwan ne adete ye loro kwan se wa o sesi yesie mpere ma wo mfa kodwo kasi ni ohina o nsiesie kroduam ka wo wi amede wo be kona nkasa na jafi wo to paint aka no paint wo de paint kanje so etiefo adofo ena mu a moritie akuapem TV ena nsam abuo nsam akase nsam polo nsam tetere nsam kokuru atenten ene yakwatia ni nyina abuo akuapem TV so ewa kuro ben so akuropon akuapem odeshi sechiabia efi na infio ena na yewe yebeda obi ase na yaka kire wo se subscribe akuapem TV akuapem ye wo ma akuapem man yewra Larry owusu adaworoma ena me amansan chiame odeshe babudu mereka sei aniti subscribe na bomodin wo like ya mia so pa na wasan ya share na enko ba bia ye wo ho ma wo meda so ka ya pon abue obia wo hia yen awo ba bia wo hwe yen wo kuro so asisi ye wo ho no kware ye ni ho ende ka ye ho ma no kware wo frenga ye beba eda so ara wo sechi abia abusua mu ewo ekuapem akuropon dwumedina etuatua so na yehia yen ma me ba ko a ono so o se owo bi kan me ko bi manka bi wuchi mama pacho within anybody a wakasa no ekwakofa yeko oyene nana Letitia Setia bi ekufu aka Amaro Winter yo aka Amaro Winter ni mu yedupa bade ato me koto bi me mame abrewatia akasa yo kasa ne na de na wo kafa nsam ye nga abrewatia obuo ya bua kan ni nyina eye no kware trudo kirese eye miam panyinfo ne ye nga abrewatia no wonim kwadwo kese onfi abusua yi mu onfi abusua sechiabia Royal House no onfi mu bi nanti ne ya abrewatia kan eye no kware etiefo wo se ne abrewatia kan no eye no kware onfi abusua no ofi kwadwo kese no entwi no ode ne ba ware krobofu kro ose ba ware ti ose ode ne eba aware anti primpring no abewati akasa adofo akasa wonso fana west a woderema enene yo he ni America ne se eyo kuapeman mu hei esese yehu se kwadwo kese antwi onyo kuapehene okuapehene ne na obu obi atiemu a okuapehema nana afua nketia obuo abonidin ama wako nkonwadan mu akwa abu mu akotwusu na akomu a wofra na obu obi atiemu di second ni aminimu se ona uforegwan eye ne dia
ne minimum ne se ono ona ufuregwa eyenede etiefo still Equiapim TV ye maami ono so de ode ama yengini still mon subscribe mon like it na mon sign share page no na enkwa chichichichi nationwide baby a wo so a wo hwemi ahensam nsam a esefata ne adi ye to yie enna yandi ye di achi o baby a no kware no wo eti sa wo hwehia yan a wo frɛ yan a wensa ebeka yen yewura Larry Owusu yetia wo papa dwumadi no yegusu ara yetietie fonso ye maame isi ni an abrewati akan ugina musa pepepe aturu nim aya no kware yanya ya maame no baako ewo hanom aso ne de ne ye question ana oba bebisa maame akwaba de be Equiapim TV so eja me pacha within na fe fa question to asoma me de ne nana aku me yesachia bia nana question we say we pese ubisa e won nsam nyina achi pacha fama ye me pacha me question me bisa ne se kwadwokase no so fifie ha adenti ne ye ade a oto obo begu fie ha no kofa langard fosu wo meburu ye no wo mekum ye me question me bisa ne a wotu otuo wotutu otuo fie abesesa wonkyene de kwaya won fa nkyene ne ma bepem ne achene aye boma wo gori e wo fie ha yo ni oguru wa ha ana himfo be fai was langard for was besesa we wo de kwa ahimfi ti o question ne se etiefo muntie ne yemam munti ene ye wa ha ya maame no question no ne se nana mpremprem osi otiegwa so na osi ofie busua yi munti no otiegwa no so no ya maame isi biribi ware ye dwumadi bi ofie ha osomai wo beto abo igu ofie mu langard fonso ba ha achene a wo body ya mane ene ya mamere ewo fie ha omia nani ema wo besesa we no susu se eyo no ene o hye achi ene se dwumadin ekoso ne kwahye nen osi se oso fie ma ankwa ne abusua no bedi ni saa na mama me anya saa pepepe yo enti we bisa question ye wi dan na oreka twato na America twato an se kwadwokase onfifia kwadwokase onfifia sane yen maame abrewatia obuo yabu akan kwadwokase onfifia kozi ye fifia me ya de shinana ambeto me nanam wa me kwadwokase minimu no me hu ne da kopom tama teokod ni lili wode ne bai ni ye bisa ye maame so no idi hi no fi a wode ne bai nti asema ye maame ne kan obuo ya abrewo buo ti aka na ye no kware onfifia ha nipa bi hyase eya ahemfu bi ne wo hyase ye kan wosu aya ahemfu bi a wo ye Equiapim ahemfu a woni mama ne a wo ya wontitu wonkonwa so na sikanti wodi kwadwokasi achi kwaso osuro se kufu ado ama wonsikanti wo so obeja obeya wombribi ntini aka kire Ghana man nyina Equiapim man nyina amantin du so ekoba bia ne se na naku ayesa chia bia nana aye nana aku aso nana se kwadwokase onfifia ha onfifia ha etiefo ha ne yede mu besi baby adai ekop siya de pitiri Equiapim TV yabuye ngapon wuhia nga freng baby biara ye beba
Yewra Larry Owusu onyame wonhyira wo onya wo kase yegu so yari didwuma ne yatibiara no yapon abue abusuan yi semu hian ya momfrɛ yɛn yɛbɛba yɛramase 𝐒𝐼𝐞𝐚 TV Bepauso Hein